woyɛ bɛrima watu pia fa gyan ma numu wei enkasa nkyerɛ na kofie wo de watu kure ne sɛ bi wodi obi a kofie o tom kwahoma die in court piwak big gas Rastafari yankoi if we piwak natural health enti na mewaha garlic ekroji na yede aye edro yemfa nkan gya yemfa nso mfrem enuti mu ahoden no ejina ne naso yipa na eya akomam entinim eni mogya mu adwuma enuti wa yade bi ewo wo ntinim akoma ne mogya nim no unya dro bi na no ma ne nyina betimi afri ho ama wo nso wade wo ho eboa wo na boost immune system no e de amount na bi abesori na wa ye mmere wo hu ne wonya wo ho bia wo de dro no eye 3p garlic mixture pebi no no me na emwa na endi wa kaginamu kama ene ye hwe general health meka general health a enyarewa hodo a eye 3p garlic mixture esa ye ayenim se garlic de erani peduanim adwuma bebre e na edi e wo ye ni peduanim eno nti ye de aye dro de na sa adwuma na eso nteye ebedi sa adwuma bebre no e de amount ansa na no me de doctor number no etuja fred doctor ene ne ntwetwe nkomo na wankasa cheche yade ni mu kire no na wo hunu kwan obefa so e de aboa doctor number no eye 0248928824 0248928824 yakoye nipa ya yekobai de wo se nyina ye hu se mogya bi na da bia edi afrisane ewe yemu eno nti sa wonam ho na mogya ntimi ne afrisane wo mu na akoye se ensempi e kire wo se ebi a wontini ne nroban a mogya no ebefam no emu asisi eno nti na emma mogya ntimi ne afrisane enkoma se de ese ewe nipadua ne so no eyesa na akofa yade bebre e de abrel o hweme wo yade eye pressure yade ekuni papa entna wonka se me pressure na ba menya pressure dura no ma na bibi ya yeme entna okra me yemfa nto din na wo ba no na pressure en na wo so edro ni ye 3p garlic mixture mogya no entimi ne afrisane ye entini ne nroban ahodo ni mu asisi eno nti yesa entimi nko na assign echi abetai faako ebetai faako na de sa pressure yade no e de bread wo be bibi kakra na wakoma ebo periperi asembi kra no bi beka ache wa da wo yem hye wa pe na e de wo kɔ wo mesrawo entna ho ema ne nyansa enkase ni daso nso asa eni da so ensaye edro ni 3p garlic mixture baby awo bia pebi no no me na emwa ne ndi wakaginamu kama wonso de eye stroke yade ane mogya ni ntimi ne afrisane nkonkwam a ewo wadwene ho aye friend cells no eno ntinuane nu awodo ne mframa esese adwene mpo enya no entimi enya enti wadwene obo se ejojo adwene ni nya jojo pe na woni pedua na kwa ne baby ejojo eno nti obete wose ne fanyina jojo oye ne wo hwea enye ye obo na wonte uti na nte na eche se stroke yade no e na abo awura nipadua nim no edro no eye 3p garlic mixture ebetimi aboa wo ewure ntinim ama sa yade na wo ni nyina ebefri wo so ama wo nso watimi ade wo ho wo ye oba wo de eye fichi kromu yawo mogya no emmeyi abobontoa enu nti na kofa sa yawo ni nyina e de abro no entna okra ma da bia entwaja ajo abra wabu nsa na obia di bodin ensampo aduane kra ye de ma wa wo ntimi eni na wa ye sei basanka wo se chima ne ba bonten asiesie na ma wo ye obasima enam se de enye wo nipadua nim no e na aba bonten na so we de wo de beba da bia na wo so ate aduane kra wo ntimi eni bi enam yawo na woti woni padua nim mesra wo edro ni ye 3p garlic mixture wo de pebi na nonom na emwa nenye fichikromu ya no sa hawo ni nyina emfa emfri wo so ebi a wo de eye diabetes ayeka ne se esichwe yade nipadua ne ntimi provide enough insulin ema ono ankasa ne ho eno nti se sugar na se glucose wo nipadua no ebuild wo blood ne mekogina mojanim enye ho ne sese etena eno ne yeka ne se obi anya sichire yade ya na mpempin no adwene ba yetim ne se ebi asichire na yedi no ene kofa sa yade no edebre na so hwehwemu bi ani ho a ekire se asichire yedi ene de asichire yade ebreye edro no eye 3p garlic mixture pebi no no me na emwa ne ntu sa yade ni nyina emfiri ho no bema ebeboa abo prostate ne ho ban e de ama esansa woni wo ba edi ahyiamu no ensuo na ekọ oba ne ho akoye eba no prostate ne de ye sensuo no e de ama eno ntia de na wotena ho machimatew bi aba prostate ne ho bonso wodwonso se ne bema mu ehyehye no wodwonso awochim obebre sansa na dwonso no etimi aba abonten dwonso no bebewie no moja ensu di achiwe enye sa na sese eye edro no ye 3p garlic mixture pebina no nom na entimi wo na nyi sa ohaw ni nyina emfi wo so bebia wo bia me sign the doctor number no etudwa
ebi ana wante wo de frɛ doctor wankasa kyerɛkyerɛ yade num ɛkyerɛ ne free ne ti so kosi ne nan ase na ɔbɛgye wo so number no ɛyɛ 0248 928824 0248 928824 wo nso deɛ no ɛyɛ asthma yɛka ne sɛ ɛntehye yadeɛ ɛba na inhaler bi ne ho na de wo kɔ owuo ma ne sa wobɔ wa wobɔ hyehyɛ wo mfi nyinaa ɛyɛ wo ya ɛduro wɔ hɔ ɛno ane 3p garlic mixture garlic no wonom a ɛngye wanum ɛnya wo hwe ɛno nti sɛ yɛde yɛ aduane na wonia yɛde ayɛ aduro afa abɛfo nim deɛ kwan so de ankatwadeɛ kakra ɛwɔ kakra na hahama afra nonom bi na ɛmmoa n'anyi saa ɔhaw no nyinaa ɛmfi wo so wo hɔ nom abɛte sɛ wo nipadua no akwaa no baabi ɛyɛ wo titiriti wo nan na wode bɛhyɛ mpaboa mu a wobɛtena ase akyɛ na wabɛsɔre no na wo nan no ɛnkɔ mpaboa nim ɛkyerɛ wo sɛ mogya ntimi nni afurisa ne mesrɛ wo ɛduro no yɛ 3p garlic mixture pɛbi no nom na ɛmmoa ɛnyi saa ɔhaw no nyinaa ɛmfi hɔ wo deɛ no yɛ frequent urination sɛdeɛ wodwo nso kane no ɛnyɛ saa ne nnɛ yi ɛteɛ 5 minutes bi ɛkame ayɛ sɛ dwo nso adew na ɛkyerɛ wo sɛ bi a wodwo nso twaa no tomatew aba ho anaasɛ wo kidney ni mpo ɛna ɔhaw bi ɛde aba ho mesrɛ wo ɛduro no yɛ 3p garlic mixture ɛbɛboa na yi saa ɔhaw wei nyinaa ɛde firi wo so ɛgya wo general body pains wobɛsɔre na wo honam nyinaa ɛyɛ wo ya stress nyaa wo da bia wo nko a wayɛ mmerɛ wontimi ɛnyɛ hwee ɛduro no yɛ 3p garlic mixture ɛne gye sɛm a ɛwɔ ɛduro no ho ne sɛ sɛ wonom na woda ɛduro foforɔ bi so a wode ɛnom 3p no 15 minutes saa nom wɔaduro no a woda so no ɛnkɔfa ɔhaw bia ɛmfa ɛmmerɛ wo ɛno nti ɛntena wɔ koraa ɛnkɔtɔ ɛduro bia nkɔfa ɔhaw ɛnsa mmerɛ wapɔmuden ɛyɛ garlic korɔgye ɛna yɛde ayɛ ɛduro ɔbaa nom bɛrima ɛnom yɛntɔ bi nsi wɔ na abusua no nyinaa ɛnkyɛmfa na ɛmmoa nwerɛwerɛ ntinim ɛnyi yadeɛ bia ɛmfiri mu na yɛn nso yɛn ho ɛntimi ɛntɔ yɛn ɛno nti wokɔtɔ ɛduro no ahyɛ no nso ɛduro no wɔ toa mu garlic ɛda ho ɛyɛ kɔkɔɔ ɛduro no so ti no ɛyɛ kɔkɔɔ ɛduro no hye wɔ a ɛpae ɛno nti bia no wakɔ na obi afa plastic bottle bi ɛde ama wo sɛ ɛyɛ 3p garlic mixture no bi wo sɛ wo mpɛɛ no piwak ɛduro baako pɛ na ɔde abɛdwa so ɛno ane 3p na ɛwɔ toa mu a ɛhye wɔ a ɛpae no hyɛ ne nso na obi amfa so kwa ana wo akyenkyena enye na enso wo herbal shops any pharmacy shops a ate atese ewo oman yi mu enu ti baabi eton wadro bia wo de wo kwa wo se wo pe 3p garlic mixture wonsa ebetimi akan bi ebi awie wo hweme wo akra okanshi Kwakinso Kofi Sam ena fe Angel Herbal na kwaje wo de ahyamafo ani twem ewo Ekus Pharmacy Tema Community 5 Aya Little George Madina Health Alert Clinic any post office no ene di animushe Kumase Colina Herbal Danny Herbal ena Chris K Herbal ebema obi ato ho eye Albert Sam Herbal takradi mensa Kofori Diagapson Pharmacy sanso na wa eye mumuni awe enterprise any cathedral no ene di animushe Tamale ko wafakojo Herbal eben electromat no na onso kwaje wo de edro no ye 3p garlic mixture obi anto bi namononom na nyina yemfa mo abusua ne ho ban me sorry so intimate doctor number no e chatwo wo frɛ na emfere church yade num ekere no waye krado se obeboa wo number no ye 0248 928824 0248 928824 yada se piwa esumeda sam anke do baba ni trance na fi asɛm aba abusua asɛm abetua ni mu so obi de ne be kwaji sikaduro wo asɛm sisi ti ni pakro no aba kwan ye fa so no obekire mu akire na yenkwa homa no so simanum all my regular lovers yes wo kopiem on kran kantamanto awie ya mo abiem pa especially the boy big gaps brethren big gaps ana Bushine station ho yes sister bako yes store ho ni drivers ni na big gaps 0548 931 931 na regular lovers mumra so na enko yanim 0548 931 0551 Hello. Hello. Big gaps. Pacho did say. That's a fellow. Yanko. That's a privilege. You too. Hello. But no too. Hello.
Hello? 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 Hello. Me pacha udi. Midindi Nanabua. Ana wadaro ma inti. Right. Vichao. Yaje osuo pacha na boko de. Nyame adom. Na won so what to say. Radi adom yenso ehun ye pa. Big gaps. Ready o keja gumo. Yedamase. Hello? Hello? Oba my big gaps. Big gaps, mommy. Yentiu. Mommy, what my patient say you so not top. Now they make me na say you sure. We sure no big gaps for. That's what. Yedamase pa timai. Yedamase. Ras Jane String. Classic FM. Big gaps. Ras Jane String. DJ Rasabrobe. DJ MBY. Big gaps. Hello? DJ Phoebe Suni di Tanta. When you did be a Rasi Abrobe. Hello? Hello? Big gaps. Pacha Udin. Pacha me di babies. Me friend free jamasi. Yenti oba me. Na me share me power. You my power. Religion. Me na enu me ma o message so me person me no pattern. Okay. Me say take me number na next phone. Sound. Yo. That's right. Dawodama. Yo. Ebe free. Emfadi chat. Hello? Hello? Hello. Big gaps. Ejam pacha Udin yeti. Me Nanabua ni. Me na me pray na. Ena Nanabua utito mu o. What they told so no. Ya what I do na okate no. Azamu. Ah, network. And water guan. Yo. Yate why? Ebusia for ye de si emfa friend nsia. Case number 1. Vida ewua. Ya dodo no afre no ma Vida. Eyin no fra ba e. Techiman. Oye complainant. Respondent. Amanachwa. Se hwi be kwai. Eno no so atia ya watomu. Ko! Order in court. Mame Vida. Oba yeso iso aye Bible Quran. Kasa preko snap bodu ya na bibi focus ya de na ape. Watch me Bible. Ko yan sorry. They call Glory Baptist. What you say? Asole ni chia de sen. Sharon. Ampa. Yeah, Baptist for Moses Shalom. Peja. Bodin eyeme. Bodin. Eyeme Vida ewia. Bi kura Bible yi. Kura Bible. Sa asem a me bekan. Sa asem a me bekan. No kure trodo. No kure trudu. Mi ni tro. Mi ni tro. Onyame boa me. Onyame boa me. Order in court. Pia. Ma Vida. Me pa chew. Asem be ne wo ha de free techima be dai. Me pa chew. Asem a me de be dai mo ene say. Last year me na me call the quite say me kohwe me mami. Na me kwese say me kohwe in 2 weeks. Me da so no matter to gate ni. Ewo say hwe be kwai. Na bibi so mtara na moto to gate na minim say mo yesi anka mama anka me try me techiman. Ada ndie na ye koso ha. No matter to gate be. O matter to gate 3. Abonti prum. Abonti prum na gate near 3 no matter 2. Ada okwa wo chei. Me kwa ya na minya 1 month. Okọ he na aba na o matter gate. Efie ho na me da sorry no matter to gate ni. O sole tambe. Me sorry anopa no. Be tambe. Be 7 o'clock ho no. Ni ato abonti prum gate. E na chese wakam fie ho. E na maka fie o mi na abonti. Okay. Nothing e dia na moye. Na minim sanka mama nka me try me techiman. Na edura na adwa na mi hu omo twe me sport nso omo ntimi. Omo twe de. Omo twe me sport no. Ayewo. Ajito. Omo ntimi. Sister. Me pa cho nya na ade ne me free no. Me apa. Me ba me hu na me. Na ye de na ene matia akogu atia akotia akoku mu. Woni
Mini part chimo ba kama ode ne niam free ada agwane mental agwane bibi esiana niam ya adwena Order. Enti omo ye sa pe omo de make di for emergency na omo koto blo omo de bi ba nurse fo no nurse fo no tugum so omo so to ayeka o agita o ya ma ade no from say ti mi body Jesus na ekofom omo to ya anti ade chin no omo to de titi ba dante eblo nyabotere wakosehwi be kwai ade chin ne ato gate m eye den wa be pi hospital afi ye to ne magu omo na omo de me call hospital se wo yale omo minim de enti am de na mo de me koye hospital ti edu ono omo mi doctor nko mi sema no asem abi me yeso omo akoto sade nti omo to ade omo to de eblo omo tonton alata ni me poison pa e fa so ese wu sa e fa so a e wo se wu ti omo ye sa na nyame a obo me a onim de enti obo me ni nti omo to enso ma anya hwe ade chi omo chekere me na ne me nsa ina abo hospital bed ni nti omo ko fa doctor ba ko so omo wo mpane bone o se ne sport ni dimachi ni sport na dimachi ache nti a wo se mi wu na ni sport ni nya kwan e free machi doctor ne ba obe wo mpane bone na me bisa se doctor obe wo mpane bo onim adoma nyame de adome ka medom no fiefo ina na mbewu e wo hwe manim sa wa won mpane no na okoye to ko fa doctor for floor by nsuo no om de steams no om de poison ni gum ti anka nsuo no nkonwie na mawu na nsuranka nyame se nsuo no kwen so ma anye hwe om sa yi mi firi ho e de me ko baabi on so mko twi mi moja nyina de odi anim no de yolo nko Victoria wuya onu no odi anim onu no ose ne honhom di machi no to pe kwanya obefa so mewu a ne sport mbe fi machi do mo twi mi moja nyina na at the sport wa na nyame asama flesh blood Order. flesh blood na me honam nyina e sta kula ketwa honam na o so kura de bi se o de tre me so se ya o se ne honam nyina anya sa ablewa na ma me honam asa atesa sister ene ma nkoyi ai ti ase minnu echiman yade abwa ti ase wate baby jai na me tie na me nka mental agone die wa yale Order. ensi ametiase ayo to aso ensi kra matemedofo nyame me ya me sister from Genesis to Revelation said asma me kan se me bua no me nsema e wo nyina mla me so me ntimi ni tro nyame anim nyame nim de ntia obo me omo no so on tiase ma san hira ne mmam edwade hira me so wa ye osi akwan Victoria Wia no nti e ba sa no na me ka che papa ne se lesi ameti hade na me ye me dem ne ma free tachiman munya me na me nko na me nko dim o se ne sa dia o ne o monko na so me ne o monko na me nko ye den me do me ne o nko de me chini kro no so tachiman kro no so sa ma ade chen ye no ade san ye no na me ne o mo koda oni ni nua no koda na me ne papa ni nua e koda nti ade me da wan ma se ni ma bi koso papa sorry na ne ma e koso ni o se da na hwe nya o na so pa woni o mu nyina ye wan o se da na hwe nya o na se bibi ye me o se hwe nya me ehwa ade chinye no na omu san de me ekọ tuabodom kwan so tuabodom kwan so wono abiji ehwo na omu de abiji niema tiati afaso ede niema omu medam niema nyina sisi atade eche obi atade na eche me we are say you sister sister wo yale mini wa yale ye mu a wate wo yale wate omu asisa medam niema nyina sister we are say me de me ton so de oni me dia me ton ene dia me yusu nyina o de tachima de nkwanhia ya be me o ta me dam ne me si efiru anu kra dwane efiru anu ni tachima onu firu adwane da efiru anu dwane oni ho Order in God. sister my nawo efiru anu dwane agito semi pemi tachima kesi tachima ye tachima mo defense defense blue cross one na me tintiesi anu obi na ma me dan opoma krom ha mete o ma sesa me tachima mo defense atade asem obi atade na odi am o ma sesa me dan mu ne ma nyina ma adopt na mama me niema kakra me de bi ahye eniema nti na maba me niema nyina ya nti se de o ma sesa asa niema nti niema no me ju o muskai mu uji sei uji ahima vaida uji o muskai sei sky modu kasegwa sika sei ska no me se me ju o mo 5 billion Order. See. Omo sesa me niema nyina nti yesi ana omo mpe niema minim de omo pese mo de mama nti minim de omo de agu niema nim
Enti niam anam se menye. O mane we. Me ma no ba also abo me mane nyina ni flower me ho. Ba ko okofo bia ba ko obegro. Dia waye sister na busia form ensole ntem na niam anyi trade. Obe pa no ho ansa na wo. Ai Victoria Wia no. Ono ye hwan. Obe dio mi di na chi na also wo hu wonhyira no. O de ade kata. O tin hyira nya me. Ade na Ghana ye wo busuam ne ye yale a. Ye nswa no ne ye gya ye nya na niam agi asaba mu. Sister, me say semi yale a you know means some what Genesis from revolution. Revolution. No means some be or oh na yam sa o chi share dam o cha ni nguase ani owu na nyame ti amam di o chi share na amam ono na o yesa de nso amam mental agony enti na o yesa no na enya adwuma ena me ruade a me de me ho ato no sini obi ya yale afa baburo obi ya yale afa baburo me yale no chi share na anya adwuma o chi share papa na anya adwuma wo Yesu Kristo di me ruade nim de ode me beye everybody nim de ode me be na prayer camp ho na ye do call na eda na ofiri ho prayer ho no na won ko twi me moja ya wo se train hospital ya ma ho ne fresh blood ai ho ne ye physical ho ne ye physical sister ho ye physical na ko twi ye ho no nya mprentoa poison ai what they say so for ne kola mienu Sofo John, Sofo Kwame. Sofo John so me mini say. Sofo Kwame so me hwene na yale fo no bia so me na bia so me nsa. No mo de me ntimi home ntimi bia ma no na the price na tua ma no. No the price na tua ma no. Wo sofo me. Sofo ne prayer camp. No the price na tua ma no. Oh, any sofo na se etimi che no. O say. Ese etimi kwa che. Sofo na o se echi ne bi. Ni prayer camp no ma kwan mo kodi sa adwuma. The prayer camp no ma kwan wo mudi prayer na wo be fai ba kunkuru se ba wo ba ne no wo firi ne ba yi mi fitechi man ne ba yi sole ano pafroka sa wo ba kumase se wo pese de amwa na ye de beboa se amenia ma na o ma abesesa no niema nyi o mo de ya ne da ne sabi nyi o mo no mo han ma me niema na o ma sesa me niema de me ton wo de se wo ni me niema me ton nyina o de ade ntre me so se ya o de ade ntre me so o se Daniel Abrewa na me na ma sesa o de ade no ade ni kuta ni nsam so o de sene me so o se Daniel Abrewa na ma sesa me ni padua nyina sesa no Daniel Abrewa ma Daniel na wokum e patwe de mi kunu no eja aware no kura no ebe ma na wu o so no kun no se o kasagu masum o kasagu masum be ma ne kasagu masum bi Victoria Wia na ono so ohun mi nsira na o de ade kata aso o kasagu masum o so no na o kasa ade a o de aye me o so no na wa aye me sa ade no nti ono e na wa aye me sa ne ko ba bia nso so odi me ni be ma da ya che o se no so ka ho e ma ni pa e boda da bi eno de enye oni be ma da ya che enye no akra ti maame adwuma na ye ni oni be ma da ya che acha na se enye no ho be fie se ni Vida e kan ye adwuma no be fie se eno de eno a munya bi ni eno so betu amo abodam o keka enema sisi edam mi twa mo Yesu din mu mi twa dan mo Yesu edam ben sister ono no so oyan so ono o chehye na nyame amana amam o chehye dam no de o chehye pa o chehye na so Ewurade krobe so na ye do ko prayer camp no o say you be kwai ho ba kunklum ho na asole be prayer camp stop Methodist for prayer camp first me she Methodist for Methodist stop no no o ko Methodist asori ntina to ono ne camp na akọ eno mo se de ne hawo o mo ntimi anche stop no ye camp me ko bi san se stop de ntina o mo de mi aba minim de nti o mo de mi aba o so o say na wudi o mo atem na say I kwan say no o mo de mi afa so ntina ya mi dim nti wo ye cancel de ne ha me stop no hwe menim so ntimi nka hwe ontimi nka hwe me tena o sa me ko no 3 times
me kon ho wantimi anka hwe ya te se pa no me mente de e kwaso na se ba wo ba ne no e de na apese ye mam ba me ba ne me niam omo atesa na eniam anya omo dia na poison de ma me me kwa dru ya wo boy you see Victoria wu a e de na wa twora nso ya ama no twa ho ne hwan omo nyina ka ho bi ama na twa na ye me ma me owo me no no ne Victoria wu no Victoria bia na edi omo anim ono no so hu han na ode ade kata e de han o se han kase pa abo ma so market fo a omo asi abosan be 20 o se be kasa ama no nti hu sa han no na ode ade kata so nti odi machi e was spiritual me hu no o se wa fla mani me hu no BJ ne dia brosu nti o se wodi machi a che nso ontimi nkumi nti oni maame ne papa ne nyina chance say omo mfa mi schedule no omo de mi gi schedule e be ba pa aka che maame ne papa no ate ase say ne sa de omo mfa mi tikedu ko gi schedule no e ho no omo de me niam na kogu afa de niam na sa ko good true schedule baby anko omo de me ko gi schedule ho no omo de me niam na kogu ti obodo omo edam so ha dwini o oh edam de that is survival wo yale o che say na anya adwuma ante wole me be kokora me no nko so kan na me kan che o say o che say edam no e ya de o say pass what day order you go o che say na anya adwuma order me ho jira owo e 3 order Mami wo se wo da twa so a abrampa twa so me ho jira me o che say na anya adwuma madam eye ho me wai abrampa eye edien abije mumla me ya do man male asema mami kan se sikadro no ana me se ajonko eye me akọchire mu ho kula o abije mu nyai me akọchire mu ho no baby o mo de me call ye no me akọ enya gro ono no waye me sa no enya mi betua ne kasa obepa ho ansa na owu obebo nyabotre maame no vida nyabotre wai ye nyabotre na ensem no eboro me so eh mental health Ghana for me mfa ni serious o che say sister na anya adwuma o che say o se ono no why na jaso eh me ho mete ade e ka si twani me pa cho sister na chance spices didi peche Ghana for agiatum rosemary ginger garlic nketinketi je ne colander bay leaf any nutmeg ye wa kokko ye wa ponchi ye wa nantwie ye wo udwan ye wo stew ye wo fish we dey 100% natural mfraframu bi anim ye papa jema bedu aye adwuma no ache odnam sister ene ma paso no the spices abeka ho edum pampa so pizzet ko ho abenya bi Roma Herbal ntema dwom so amedwom 0243535025 offsist said grow way oba tan biala obabu ni nsa nso ma ni binom wa menya hormonal imbalance eye irregular menstrual cycle and obu ni nsa na wo chena na wabu ni da foforo ebe ni basa na ya se ka no ogene ho anye owu na manne me pa cho mood swing ene ni bu afu o chena wo sere ni nyina ye offset ese bibia fifiri e wo ne duru ban mu a ebe yi ni nyina e de afiri ho enu nti midma tablet and suspension so malaria dro tatashe a midpoint pharmacy for midpoint for any day aba freyen 0596 607 858 techi my 4 ya mo fresa mo pe obsessed ubenya bi wabrifa chemicals anyway yimu hospital in edi animuche Elion Mwela Memorial School ose oba be fanfare kese enkoda be kan winsam eating competition poetry recital any drama ne de keke ka ho nyina December bosome ne de di kan e wa hene makokoben Island City e be Ebenezer Miracle Worship Center wa na woje admission koda bosome mi ensa kopem mfie nsia bomoden na free 0241561068 Kenjen eyesu krojen oyam watim udidi a bo ewew utimi nya omo hwe epacho yewo abrawa route nkwanta Tafu New Road ena Sompa dan kese yase
Bass of Mammy Honswa, Benya Kenjin, 0241449191. Ba. A champ for bow, a champ for bar. Yadina, Big jammy. Kasemu pa. Wa children mo ko to dwe osasa bro e krobia 2 bemi ama na wo 0244988004 midima fo se wani ama wo a Dr. Tam da so no ayo e brato yade no so diabetes stroke prostate ni nuanam e wo pokuase mayira kuma se buya kwa agogo 0500727215 grow fine eye mojedro ye koko ani ade aye doctor so moja so ate ukokete so a wona wa wo foforo peso ye kama ni nyina ye grofa sawansa wate agu ni pedua ne so e grofa moja so ate kra e grofa wanumu ato ni nyina grofa be ye free ho digital Herbal center for nsa no adwuma mpacho hia e ka no be bibia da no watobi grofa say no bi na wo be grow fine 0244596532 a bishop apemprandie odigu kom odigu nsa odeshe masumi mi be bia sese brand ambassador me na make asa ayemfo nka wa nyina da mpemprade de me fa nya hwe ni nyina bi wo ho ne bo me si ukra force describe nya bia to ko China ba nyama odi abegum nya agrokra ye wo Ashton room adishe market echi 0598585219 Leicester Ghana amoase extra long heavy flow minty pint liners ye the bag in so show mu 24-hour protection eye yas nkwa na de sa efasuwe be ma 0501390337 holy spray eye tuntum aduro emo anketenkete eye wo yen dem tatia now the spray no akape amankulo kakahini entontom sonkro nsiu o se 15 minutes ansan we wura 0322037623 na onso waje odi edusa herbal mesha ma dance ye nie o se ko coffee free onum ya na tie free ho ya de ayamutim o menstrual disorders ni nyina edusa mala hebetu malaria no na fe odi no ointment ni nyina odi atwi malaria ni nyina 0500101115 we St Andrews suku nwanwa na aba oje 1 copy from 3 wa sinfo 0244696911 Joycam Roofing Company Limited ye baba boy da so bro nyen e wo se yetu ye da so ne bo no foforo IBR Ceflox standard sheet Erotas accessories color bia Alozinc we also no leakages no rusting ye watachima ya Hensha Brigade kuma se osokoba mpa me any police station dey nhwe obema o free estimate 0540125816 Oboyeba and Medical Research Center adwato adumanu uti pile onasi atata we adwuma kakra bia na wabre stroke akon to dem a wo mu ha obraye mu ha preke se powder ye digu nkwam bia na umoja so ase mepacho obia tumi enum bi modin se woni ombeto kese 0249761508 Gengemed me kwa akoye mesen ubesi usin ubesha usin we scaling polishing ubesi blesses ubeye feeling ubesi gold ubesi silver you come answer the project total filling station which you are 0559139582 ma vida usi bibia ye okay bibia ye okay o hye de o kan de ne nso nyame nti anya adwuma ma na hye ye de o se onu hu mi nshila o de ade kata so e de ehira odi mechi o se e wo me han kase pa o se han kase pa bo ma no hu na o de ade kata so nti spiritual odi mechi me free do South Africa o se ni pedua for play no hu ma for play ni na o kase gu maso o na ko South Africa da be no kre o ko South Africa da ko mi van se be 7 to 8 years o ko South Africa o ko ye dey me de niema free ha ko e de niema me de kentene US ni niema e ko tone me do airport o mo je me niema nyina egu o so na broko asi o se no so no ma brofo je o so no a ntimi me ko ba bi odimachi otimi eye yi na me ko gimu akro ba bi otimi di manim kan o de ni nsa ko boni pantim se memo ano o me ko ba bi a me ko bi odimi we are say you sister mi ni pa atachi ma kam odin niema free ena niema ya ate afa so you hwenya ya bi sister o che say na why na che say wo ya yale me ya boa o che say why na che say
o che share won na me say na manim tie o so okurade bi o tugu manim say ya na manim du asesa sa na o ka kuma so e no kren so enye sa na metie wanim na ayedai adane abrewa so wam enye say na metie o so powder so yale there bi o so okura powder bi o sat o tugu mi so a o say enye say otim de ade ne tene me so say enye say na ayesa ono na o ye me sa na nyame nso nti enye adwuma e beda say yam kwaye ne dai se ameniema na omo asesa no na minim de nti edan nyom na nyom na ha dan ma me nyema nso nyom de ya de nti na ombe sa meniema Dr. Mensa transfer na bro mesona yenhwe yenwie na baby kura niema kro na kwa akodi no yenhunu kwan be fa so e ba akogye ne niema de ama no na ensem sister kama oton ne niema na we have say as wedi 90 wedi 154 adani nsem bi bebre no eye udi nyabotre ne nhyehyeye kro ne yenwie na abi jedie udi na chi aniema odi bebe fia Dr. Mensa yenkosimedu Wahine ni mechiachi a wotifo nyina wo tie udumedi no kwasim ni mechia obi a na da bi a meba ha bi a ase mebeto asem foforo so na sede ya na ye ka no mabisi ne ya na nye kwa ono a na adwene nani so no ohunu se bibi kuntia no eno nti meba ha de mebeto so no ya na de mi so metimi a de afa ho ane se obedwa ane sasedro ne bi na atenani so bibi e hanadwen bia no aboa no so afa no ho adi fi so no so ya Abraham asini onyane fa ho di eye eno nti ye beboa no na fi no ya mane sasedo no bi na ye kai mo amo hwe ye ntie ye se Dr. Mensa Herbal kan na ke no nyame de ye ba saboafo a ye beboa ye dom a mo mabra no aye bibi ho aye stand still mo hunu mabra ni so no nyame de ye ba se ye meboa mo eno nso da nchen a ayalesemu pa de mo ankasa mudi mi ho adanse ye se wo de Dr. Wonder si nchen e wa ayalesemu enye yi ye ka ebibiduro yofo e wo mayi mu a na obo Dr. Mensa din a obetimi aboni din na afi wo mo aka nso de aka ho because nyame ahye de say tumi we si adom na ko a dwuma ye die fe nipa pomden ho no e wo soro yie pa hwe da bia mekan o mesi nyame wo ma obi nimu de ene bibi a nipa no de ahye ne nsa so onye ho adwuma a na nipa no ye ne yi a na wa ade no na wo de bi aka no ho kakra abonsi nipa no wo ye kese na wo ye kese na wo ye kese pa ohini ni anamo kwan a yetuo no wo hyase yetu na se kwan no wa ye hyase da kuro enu nti se bibi hawo e wo asetena mu na ye tena fa akonsa ubewu owu na abewu no so ahwe abewu sebe nkwase yawuo ene sen maami a mepie ha anka wo mo ehwe no ne wo mo etie no obi ene ho no mo anka obetimi anyam wade ama no enso obepie ha yi anya hwe kwara no bibi afri Dr. Mensa no mu aba se emwa bitimi firi ha se ba me de ane se ye de be ma no na watimi ahwe se obedwale odwale ye bet bibi ha no bia beti nani so no wade no ne ho ene no nso da nchen a wo mo ehwe dwumadie nso nya hwe akwa no mo hwe ayewu nyame na meso betimi abo edom bebrebe a wanhwe ya wunyini na wo mo nyame pese oboa wo mo ye nkofo bi a wo mo akoma emre a wo mo akoma so nsem mu ntem obi wa na akoma eden pa di nipa beka bia onyini se wote ni hia mu a no na hia ku no na yale wo yale netene so wakon enko na nsan de ya sa ye nwanwa kora nse wo mo ayasa wo mo yale a etum se yale no ya ma na dura no mo still ne yale ni digina no ne asa ma na dwale sase duru ubon se hwidim na yale no ko se yale bebrebe na ye honhom mu yale enu nti de ya ka kire wo mo ehwe ye na atiefo nyina ne se nyame nimde ya ode ama Dr. Mensa no e wo na nimu yie na nsan kora metu kwan se baby ameko yi chese wo mu hu de omunye enu ede ko ye mai ba kan oja tawi wo se Dr. Mensa enti wa wuni me wo how kese a waboa me na okra wunim sable na emrante ehne wo fie dada dum ho no e na mete wo ne na wo di hu adanse na waduro boa aboa me no enti oja tawi ameko e no ma a omode chem bebrebe ne nyira ne se wunim adwuma a onsuro buroni simple what de me pesa me kire na se enti de me kire ne se obi wo ha ne be enum no bone
akwara na nomwa wo pro de waduro no wasɛ ya ne sa akato ne bro no wagye nsɛmo obɛsɛ no a ɔnom no bɔne no ɔno no ɔyɛ ogyapade daakye o ɛna wo hwɛ na ma na kɔsɛe na wɔsɛe a wani da so ɔwɛ ɛno nso nyame adom so Dr. Mensa Herbal Clinic no yɛ waduro wɔ hɔ dom a yɛ de mana de fra na aduane ma ne di sɛ pɛ akwara no sɛ adeɛ na ɔnom na ɛyɛ no bɔne no so obetimi di bia kana no bio na no ano ne kɔ wagye wo ba no nkwa no ɛno nti de yɛ ka kyerɛ ɔmo a ɛhwɛ yɛn ɛne atiefo ɔmo tie yɛ ne sɛ Dr. Mensa Herbal Clinic no nyame adaroma wahyehyɛ yɛ yie ɛna no nso da nkyɛn a mmea bebrebe ɛde yɛ nuru akɔ hɔdom na danse di efiri hɔdom ɔba no yɛka se yɛka ho asɛm wɔ adagye bɛbɔ yɛ ha ɛno nti yɛkyiri kwae no ɛyɛ mienu kane na yɛ du baako ɛna yɛ drop no yɛse no yɛpɛ sɛ ɔbɛto Dr. Mensa na ankasa na woka wo haw kane de ɔba a ɔmɛto me doctor me ba me metu ɛna de ankran ɛne kumase enti ɛgyata wi ade number ne to dwa wontimi ma yɛ hɔ mpo na sɛ bia wohia duro bi a sɛ bia heritosis yɛ duro na wohia obie na num kasa sɛ pie nyina ebedwane yale fo sa yale we bebre na so mu sɛ yɛ yale sɛ obi bie na num kasa na num bɔn no enipa pii na omumu sɛ yɛ yale fo pa na wɔnum bɔn a baabi a wobɛkɔ bia woni anumunyam ukuna bɛwa no wɔyera bɛwa no abusua mu asɔle wadanfo baabi a bɛfɛ bia woni anumunyam enti heritosis yale no Dr. Mensa Herbal Clinic for your nadru a ebetimi de aboa wo na won so wafa antoma pafira enso ati obi so a wakoa nante ho a onya nadru oba ye ho a ebeboa wo untimi man so a de number na etu dwa baabi a wo bia no ofre ye ne a ye delivery service na delivery service no delivery free wo di answer doctor yale we di atra me so ache enti kwa be na abefa so aboa be na ya brɛ wo ho aduru na wa send wo sika no de amaye tie awe asempa eyetia na nyame ya dom a me tu kwan ma ba bedu enu nti yale bia e ha odasani bia nyame pa ekina me tena si no tumlika fe wani kirem e wo kotwi ana Medina Zongo Junction yewura kana de Japan abro san o Medina na o man FM abro san na se e ho no mo na ye wo a ye di adwuma bomodna fo ani kire ho na fa ho be kire mi se ya wo sem se ye hemorrhoid se obi ho no mo se me de ha me ye mani ma me abre wo se doctor mani ye protein afi me hwe wi ma me hu na urade se wo ani ho hawa afo ani kire Dr. Mensa Herbal Clinic na ye ntimi nka na maako nti wo de ne se bibi etete wo efa yale hu bia no ba bi abetimi a kire wo se fo ani kire e Dr. Mensa Herbal Clinic. Yes, say, dear Dr. Mensa, dear baby drew ye, the new pageant on Tias and Enso Ninano, Yami to me, out dear mamma and Amma made this age me. And the Ajatavia, Fanon Bandu Tuja. Now, I'm one Yame Peso or Boom, one fire some more, if you say. Young Quatia drew Mra, and one Yaha, and then so I had no intimate of fire and pot room for Samantha. This all day, dear Ned Drank Casano, what they come, Nindy Pardon or Biano. In the Fanon Bandu Tuja. Na fe yanko yenim yo ohwefo a wo hwe yen onim se Dr. Mensa na dwuma panti ene de no tu kwan na me adom Dr. Abedru Ghana ha kwese de twam ya na Dr. Bedru ye me se bomoden ne bra na Dr. Emfa ne nsanka keke na obehu onyame tumi sonko a wasade aka Dr. ho enya asam ketua Dr. Mensa number ne 0244 92 12 69 0244 92 12 69 yes I was 027 11 73 551 027 11 73 551 your number chat to cry 0532 92 8095 ye wo kotwi ye di Guinness depot no ene di hwani mu enti wo betimi afaka ye osofo lai ana Tech Junction Pampas wo benya bi kagetia ana se G runabout sana enkna pumpuni mantam no ye wo Medina Zongo Junction ti mu amufri ekofodua aburi ana se Accra Central Tema Kaswa any Central Region for nyina mo de money bechirim
ewo Medina Zongo Junction Oman FM Abrosan ase eho na yewo a yedi adwuma enti ohene ni doctor yesi koko pensu du won so dua no po ni enye yasem nyina na yabo no tofa ye de abeto ha no wo mo ayale ha wo mo no ehwe akiri kwai na ye mo medase dase de be se ehie ye dase bebiri ma me betena adaka no ai wasem no yasem yasem pa enti nsem ifrase bobo ba enfie seni o sha se no de o se me nkolam no di mechi na oyi ne nimpa abije mo frɛ nipa kro no de ne number mai ama no twa no de ne number bai nipa twa abije mo frɛ no mai why kasai oyi ne nim de ne 2 years mu na ekui enye 2 years mai wanye atwa oyi ne nim oyɛ den oyi ne nim se efe won na oyi ne nim odi mechi number se na de ba nyina se anye o number me o de omoje no mo fra o number na nye na bia ye no say me phone o say no na minya bi no o so de ne start to phone so o say ne nsa no nye phone no wa ha o de mami kitwe bi why de start to so o Vic no Victoria Wia no o so de o be fo tatahwe pa nti ono na o ye me nti o de ne nsa to phone so na phone no enye adwuma me is a champ problem na me de asem no phone enye adwuma phone da ha me kitwe bi we kase no nyabot eh koya sembia misra mi kan mi hu ne nkon mi ntia sam na se babia ensisi so bibia wo kan bia wo involve enkrofo kwa yakobo opane eboni wo hospital mo ni ade it doesn't anya sana ya neti ana mami o kasa ye kom sister ana sabio hey wo betia affiliation so wo kan sam a ye tie na ye hwe se ne wusi ye sebe ye ne ye ne bibia no emfa na me deses of mami se wonni ne pa into no krampo no se no what shock tin ye sene se we de obi nka se wo yare na so ne akro no emo ye tin ka ye mfa no enko ji baabi ho no mo ya ye hwe sebi etimu ya de no ne ade no nanka ya moa no fi se ese wo de na ko prayer camp na bia se we free ho se ko so start ya kasa no wo so ko se hwe be kwai wo ti na ni no so na ya lock gate we se kire se na bibi koso na emoa no ne video enti no mo bo no ba se na be ya wo nwane ti ne me kan se sof mami se ne nie duro na ato ayarehwe we de ni wo bo no ko adu ne di o tworo ye ne wo keke ka no eni si so that's me de manwesi ese niema nkoyi minim de enti aga na se bibi ba ye wabusuam ne ehunu niema bi sia ne ye yani ye be ye ni akopem se beji ebeti nkensi mami ene de wudi anu de o wudi anu de na me won se ne ma ayi wo moni wudi anu de so enti no wo ya sa emo am Meniema no ma sesa na ewu ni de obewu ono mom de ode ayeme no ewade beda no yakode so enye ewade pe nhira ne ewade de ahira me enye ono obo ahira let also wasi waye osi akwan ama me waye osi akwan ono kata order enso de ewade aka no waka order in court ante home why ante Paulina brem why na abro me so my lady me da se da bia ameta ka se ya ma me ni mu di maye wo mpaibom braso ma ana ma so ni ma ya ma me nom na ya na ensem bi ye me ya pa me hu ma me pani mu na tifia duru se ya sabe mpradu asa abeduru ba bi aduru ya na mu ya ko sabe enye kura nka me ma me nie ka obedi di ama me bi adi enye kura obesi nketi agina edi ama me enti emma no duru me bi ye nima ye ma me nom
na emu oye yie ya maami nsɛm a ɔkeka nyinaa my lady me de mi hu wɔ mi mu no eduru mre bia yɛsi nyame mfire wɔ bia na da ne da cause ne nsɛm bi wɔ say from Genesis to Revelation emu nsɛm nyinaa sɛ de ɔka no wɔ boa wɔ de adome ne ho enti eduru bre bia ya na nyame mfire ne binom wɔ hɔ so na wo ya so de yɛtimi te fa wo saa order akɔba te sa de asɛ de wabɔ dam no enti eduru mre bia me metimi aka de mimi hu no sɛ eduru mre bia nyame mfire ne bi etimi yɛ de maami e de yɛ a wɔ yɛ because e de na beba sɛ maami pani mu a sɛ de my lady wa o kan sɛ wodi ni dwa kama ɔno a wɔ ni dwa tira wɔ di ni dwa ɛyɛ ndɛ de ba ni sei ba eduru mre bia ɛnam sɛ bio abusua bia etimu e bia na yɛ mpani pa nkɔ so nti yɛ nya hu bibi saa na yɛ sɛ yɛ dam ni akyekyere wakɔto asɔle fie ni yɛ de wo nenam ba bia sɛ yɛ de yɛ den yɛ de wo nenam ti my lady me de nyame mu no me di kan kan asɛm bia na yɛ bɔ regere sɛ enhyira ka yɛ fura wo nyame hyehyɛ mu nyame nim sɛ beduru mre bi maami a wunimu ni a na wɔso aso aneema wɔ kurom wɔ yi ɔba be pia fidi kesi so eti nyame nam wo so bɛgye maami yɛsrɛ yɛ tiefo ne ahwɛfo yɛasɔfoɔ ɛne wɔn na ka busuafo mra my lady sɛ na tumi fa ne nkɔmɔ ɔsɔfoɔ bia na busuani ka agenat wadawro ma no nsi numbers ya ɔde ba ayɛ no ebi enko ai bi je si yɛfrɛ nkɔ na emom nya dɛ maami abusuafo ɔmo ahwɛ television no mehu no eti yɛsrɛ busua sɛ ɔmo mo emra no mo so meboa ye nya dan ya se difoɔ paa ebe ma nyame be ya adom eni ma bi tete afiri maami so ko sabe abusua mesre ma mo ntena ho ma maami wonye nsamu na nya de ebe den ebe boa my lady me de ma no asi ana many person ade afam mano person so kan maami wasra pen yo na o chebroni o Abusuan sorry no mo ano Victoria we dey wa show is a champion who be because no say me refi bi kakra asem ne fa pum nyina na me ba be kan ene dey na ye wo headmistress ya na ye committee no ne ade enti no lady ba ko de hu ya ne se ene wo keka akwakọ yese yi na wo mo de ne kwato hospital no na wo mo so ni trinwi no sebe no otwe enti abonkyere wanti no ye ntwa so fa me ka me babo ye kura me ye twa ya apɛ edam bi ne hobi hoton monopause at times eno nti na ya na esrem no we dem se me ka mo fa nkyeme edrum pempen so me ya na so mo bayifo no eye monopause enti ma me dia ba be si me trim se eya ye monopause ne mi hu ye nti enti no monopause obi a wo se ne si ya no obi wo no mo ase me fifre kura timiti no obi won so na ne trenye na be gu na nim tuntum eni ma bebre nti ono no me hu se eye monopause na ye ene ha no my lady me so ma se mba ko mesra maami yimma samo nsole na mo kan bebusa no ma no omo ye da adwuma wo begro omo ye da nipa na oyem no no enam se nkra na omo ye da adwuma ba ko no oba no trade kitwa no a be ma no so animnyama ekuta no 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 so o teacher ni be yo tena ho ma maami ayi se enya shi madam e ba sa so aka bibi o mo se o nya chi ntina me kan se ni nyina ye ne ma no mesra ne ma no se o mo nsore Abraham me baba ana we na nanu bedi akiri was say ye di hu nkomo kakra sister come upon wadani kontwa say yo Abrampa my lady una ne kokko chema kejas untimi hwe ne mienu se kokko wasira matomo jema to lazy ni niaman to makente eni se afedi wadani kontwa yo so aye di fubao se salame se dibola order so abetra no aye bebre se anadwene ma de ewut Mami eye esro nyabotre birthdays ye ntim firi ona Abrampa mrem na fi yenko yeni birthdays no I ready yenko we prince or Prince Charles or Hinapia odina woda
when they wish no PWL CPL Doreen or Hinapia so I'm a divisional headquarters ne papa Hinapia papa na ya branches yo enye papa na wudi wa wudai esre osu nhira de ma wawo abawa fefefe enso de na chain am nhira obi pre enko yani obapa na the sister enro said abi birthday na the sister you on the day be odi birthday enro said abi man fa meto so obapa Constance Boachi enro man fa ma brother Akins and ewe no esre onyam nhira de ma no na ya bra bi wo London Ohinini me pentoma 100 dia ko cheme kuna fo me di bi ko achim oda Penal Assembly me mame actually Church of Pentecost krafo wo ho ko yo madro enam di bi akoma sorry Trinity Presby techima nti me pentoma wo ha wa send 500 dia 5 bi Jesus me fanton to ni bi papa erade nhira obebrebe se odwene me ho na dofo a maboma no ba new unique ladies for so ntoma mo promise me se mo de beba erade nhira mo bebreni adofo amabo ohiri emporium enso ewo askwa ohiri good afternoon michia papa se mo beba beboa ye na yetumi abo nyanka ohini ni homecoming eba so 31st 26 December se mo amani to send them ni get to sufuya na edi downtown techima yanka josuo e na 26 ebekwa akoba dem ni get to fuya gi ani a na 1st January Children's Party so e dia yeshe so techima community center enkoda momre na mo ne mo maame yensa yenyi yempenti yanim eye free na ubia nso akoma Antonium na Abrampa my lady we agire na nanum bem duru baby a this ukohwem bia na efri baby free e wunyini se we yale se yade kra na aduro ne de ka no wo yare kra na aduro ne de be ka ho maame o metena se a na aginsemu eno betima hia abemma ya wasi so abehunu ka no ho na start ya yifi kakra bi ebedi busumi mienu na afi enema aginsemu enti ye be sere maame abusuafo se ma wo mo ntena se my lady so mo ka se nipa di se de maame wa yi chinchire twen o ka se de ko hospital crop e ko no so onyare my lady o yare my lady o yare ma emfa wo ne kasa tenten a wote ya o kasa o yare my lady na de ba ko amahu ni se maame ye jano ne ma na otwemienu kan ho a ye behu so kura bible no ate esi abonten na do ko tu quotation wante se de make no so obetima se a ene nipa bebre no se amenu so ne chi won na se wu hu ni se wabodam bia na ode fa nyamsem kan so enti sabre ya ye kasa abusuafo tie ye ye ntimi ye ne ye ntimi mfa ye ne ye pe mfa ne nkomma difo bia na asofo bi se onhwe no abusuafo ne sorry na omunkonko hwehwemu wa akire bia na bibi wa akire a eye maami sa ne nsem wo keka so na sika duro sem ane de me kwa ha ana me niema so maami niema nkoye me maami no anka sabre ya ma babo so de ne eko niema nkoye sese me maami obeji achi ni se de wo kana achi ni je de obeji bebre madam edi asemwa Abrampa edusa betrans na me de misuro kura ade bebo ba misuro no misuro kura wona hwan ebusuya mata de fefe shami free ans eh mad me Abrampa fari ko reception why no me yan kasa bi ebura din abj me pa choma tade free ans boutique Sanka Plaza Camara oben kolebu open evening wear casual wear tade bia de akoba bia friend was 0545853608 na onsesi kama na also ejina mu papa elite group 4 ye hwemanim samo beba warrior woman of faith or say the Lord is our strength ewie ye chiamu nyina akwan stronko so se mo beboa ma bibia nso ejirejire mu kama pa ya maami Teresa Cherkon wara beba shito Belgium ohinini fan club Amsterdam mekuma akua Patricia Kobroni obapa Christy London ohinini fan club me papa Kwajobu Okuri Ado Becky Mike Mampo Kua Rama Broni ene mo amoka nyina lady untumi Erade nhram edusa me da say
Odum ne asundwe efie na Nyankopɔn oba Nyankopɔn sunsun ku Nyankopɔn enka obi biara wo hwɛ ye na wo twe bia yatena si yetie nsɛm a edese dia so Sompa Nkomo de wenti ana wa ha ho nsɛm bedidi sɛ ya ya na yebetie no wotie ne sa na de bia tu ho fo na ye ka pomde ho asɛm da bia metena sɛ Awurade bem akonya bia dem di ka ne sɛ yade ya ewiase a ye kwa ye bɛn sɛ yade nyanka wo a wo so ye sofo yade nka wo a wo so ho ɔden na sɛ yade ka wo na wokɔ na wo ba na ntimi nya na hu sa no kwasɛm ene pa mmɔbɔ adusa ya ba mesha ne adusa ya ba capsules ɛyɛ aduru a Nyankopɔn na mahumobro so ɛde afa laboratory sa hodo mu FDA fo nsɛm amana pie na dwuma kɛse a ɛya ne sɛ etu sisi yade ani koko enti sisi yade ha koko hawa mekamfo adusa Herbal mesha ɛne adusa ya ba capsules ɛde maw by the grace of God Omemo Herbal shop Lansens chemical shop drugstore bie wo Ghana ha no wokɔ na ɔsɛ me producer Herbal mixture me producer Herbal capsules ubenya bi ato ne bo so nyɛ den ɛda fam obi wo na ne koko no ayɛ na kyɛ wa heda mpe adupa pa bi anom enti akɔfa chronic waist pain sisi yade a yɛ kwankoro na de abrɛ no kɔ ntumi nkɔ Bora Herbal shop ana drugstore bi ɛbɛn wo wose me to adusa Herbal mixture eni adusa Herbal capsules asempetia eno ano no se obi koko no sebe afifiri woto te se kokromotie obi koko na guna ni asenketenketen obi ntimi nhye kaba entwa na wa mu obi entumi enkwa ama na ni so nyina na wantan wisi ba bia koko no wo biara Awurade na mahumobro so na madusa so ebe ma ho ato adusa Herbal mixture na adusa Herbal capsules yesi eye koko aduro na enigi sima wo ne se edusan kwa ne koko aduro wo dwa so anu ma henka ho obo wa ye ka sisi ne koko aduro na nye hye se ye we wo kotoi ti se da mu ni nyina wo gya wadwuma wo ye na watena se no wayi unsunu me ba kye sanete anye sanete wo de tonenum fa ko adwuma tonnom ko adwuma asempetia wo ne obi ani asem bia wo ye capsules no tu no awie nsuo bi na de aka ho na wanom mesi kuro bi awem wo so won kran ya woko kan shi dragging halo seba ebi wo ho King's Walk ewo bi tinated Herbal shops across Ghana ni nyina ubenya bi atom enje Herbal shops across Ghana ba bi eto aduro biara ewo Ghana ha wo ashama ya woko Ekus pharmacy bi wo ashama Lebanon widan ma pharmacy bi wo ba bi se mankasim na watenka Jeff otobi run about no so wa wo takwa owo ase biduro fie wo Eastern Region go for you aga same pharmacy ba bia Kumasi kra de ebuse ta Freddy Mens no Missy Herbal Denny Herbal no Costa Pharmacy Osons Chemist Baseline Pharmacy PFA Pharmacy Habme Esas Pharmacy ba bia to duro bia wo Ghana no wo de wo say producer Herbal mission ne capsules yanka say so ye wo kwan kran akra ye wo La Paz ye ben Las Palmas maybe a pizza man as a chicken man one nachi and one year war. Ubakuma say you was Swami magazine macro. Go filling station there one macro no, and numuna ya war. Rain inside was a double fool, clinic account. Uba yes, skinny peduana idea wo, never rather fire so at the Republic account. Who was Sunyan so I was Sunyan New Town, and it is so gold the Michelle, and one so you let me up one. Made for the account was the say. Coco ma quite my winter making cow Bible. Koko ma kwa mo ntwe keka Quran koko ma kwa mo ntwe keka graphic akenka wa ye dia mam oposaposa wani ade ne ba hu na chichichichi aya na so fem koko obi wa ne yembom se kukuru na ne yembubom sa ye koko obi wa wo bleeding pulse wo jawa nanya na moja ne yiyi ne sa me se Bora Herbal shop bi kuro bi a wo so biara de yin an se drugstore wo se meto adusa Herbal mixture meto adusa Herbal capsules fansuo ne ka capsule no nanom baby akoko no wo biara by the grace of God ni nyina da ebe free ho ama hwato woni na wo posa no wuji wana moja no ni nyina ebe free ho na most times ade mienu eye ade mi yare mienu a ehu pa se koko wo so na wo ntwiti ade ba de edi nkan ene se ede chronic waist pain si ade kwankro ebe ja wo so adusa Herbal mission ne capsules si ade adru wuti si ya denden dia woje ho ya onye obu wa wo pagya de na sisi ya ne ke efi wono ano no da bia wo company obu wo so ho de ye ne ya wan se ko da bia me traffic kese so meka se aduro ye fe ne kokoro do so ya abatai ye wo no
wo wi a o ma me pese yam kuro wuntem na daduanan wo kuro timi aba ho no akoye ma asem ye no kokoro so ma na no mpe na otwemi no ko na otwemi ensa wo so hunam kuro nyina ewu acha daduanan wo so ma ho kwana ekunu ba ho because hunam kuro nyina ewu aduro ya nwa de kokoro so afra no se kokoro so no bi ka aduro no pa bu nse ekuro bi e woni peduam bia na ono ya na healing intentem enti kokoro so nti yetimi ka se adusan e kuro aduro obu wa ne nan tutu no ne nan si fain dududu wode ne nsem mia na atom eso ne kokromoti na etwe no ne wonam tutu no obu wa wadu ne monopause enti monopause symptoms na eyi ne wadi kaka ne ho twetwe ne sisi ya ne ya awode no awuro de no ne ho twetwe no kyese ne widi me pimpe sa wodi esa nipa no mara du say ba Mr. Nikasas on ya se no no wono ma enka no adwuma no pese wono ma onum na wonko obi o ye driver ni a wo sina osisi so de woni nyina wo betena sia na osisi ya gene wo kwa no ano Mr. Nikasas ni bi wo ye teacher ni wo gina wo che wo ye banker wo ye adwumadin bi wo ye radio presenter adwuma bi ere kita wo onum se wo disi ni adwuma wo tena to so channel wo de ma du say ba Mr. eni du say ba Kasas ni me ho no no a wo ye free wo betron me se ba bi ye tron do Ghana ha bia wo takrade na wo hwemia wo bo modin na kwa Herbal shop drugstore license chemical shop on krakra wo wo bi aton nimdie so wo bi pebi neto Kumasi de baby am say yanka say wo Swami Kumasi Swami magazine microfinance road ye wo gold animu Accra so ye wo La Paz pizza manage ye wo Las Palmas wona wo benya yen e wo ho wo go sunya na ye wo New Town e wo so benya yen ye wo other products wo ho ye wo prostamine sa ene man edu samana no so ye prostate ne memedru wo pebi atoy numbers ni gu screen anim wo betimi afre na woni ye di nkomo ana mesa bonamba na de amount wonti bibi ase wo penchiremu wo pe yade bi ho duro ye wo no ye wo typhoid de ye wo malaria de ye wo infection ye wo ya no bebrebe e available e wo center wo e wo de betimi afa yen so no dey are side ya bro ntimi so jinamba no I'm sorry I only mean nkomo me se me de ma me de san doctor edusa sa ko de so we kira friend my bema obi o ba o bema wo kana sama che me na wo fere o mi kunu ya men fere wat ya de fere yenim wontimi ne sa na one papa ne so akasa ne ya boa 0500 110 115 0500 110 115 0500 110 115 and 055 7009824 055 7009824 055 7009824 the chat way 055 7009825 where 24 where 25 and I tell you so on a Vodafone 0500 110 115 Vodafone piao so di nupa so abrenti obi send message o se maami na yi ne dementia na ye ha no nti message se ebusuafo no beboa anti be trans vida na ye no nwi ma vida be trans arampa so trans you see obi send me message say ye dementia a psychological problem because you see na not my father oh ja kagu aso na me yem kuyani also want me no odi me afasa kwan wo yes dementia unim yes ya maame ye wurate Dr. Dawood adweso krapa wasi fa 360 ni bi na fa ointment no yade a onsan eye jimi kwata ne krono ene adwaman 0241244012 Lawson Beverages Company Limited lay my capsules ama me gina brane 0248619999 too pure epacho o ye wo topon wo dia wade bi wase a oh eboapa edu twumwa ayamutim brayo mu haw edu twumwa malamis eye malaria do tata shi two typhoid wona wate asole wode tonic ba na mankapu bema ejinemu oso oba penfo nka ho ye ni aka nyina nso etimi bi 0599415191 TIME chai
malaria jaundice afei wo a wo ho tɔ yɛ wa na wo nso nsansan wagu be ma nanom H802444176669 Ghana growth Umfie no 15 kopem 35 eye 0308255775 Meko Canada Meko UK New Zealand oje visa na wo twa utekitie uko siade baby a wo beda Prophetess Elizabeth Faith 859 Legacy Nights amachi dede kwabran forian ponsa ko se Japan ko finti any stone boy. What's it ticket in 300, couples 500, VIP 400. Micklin, Bomodian Sobeju ticket 0550799375. Sarakoba Unisex Boutique. What's your Bushani? Muna Mumbo Hoy. Obia Benyane dear. Ube piano nebusi no my kama Browns are doing na Yana Sompa any dear Michelle it was swami here 0244797215 ekwa mama ne susumenum afi yaye 0 ya mami asemi eniema ensisimu maye mame be yese ye dementia o ti yamwa o ne mpe ayaresa ma woni nipa kro ya adwen wona ne nyadwen adenti Kristo nti menene nyadwen hwenya me wo Kristo din mu nti hwenya me you any your numbers yo ye me no no yes na me niam o man sa na menti ase a eni na wo ba ya kaye fra numbers ni nyina nso nye ti agire numbers ni tom why 0554931931 0548931931 na yenkoye ni cause ni aye ne di aje se yenya wo na yekote je wo ne makro no brew na tachi ma bro hello ya cham se me ju o muska pa o mo pinch on beside hello Hello. Bram Pacho ma he. Hello. Roma. Yenti. Good afternoon. Afternoon. Yeah, ni asita. Apom. Boko. Apom to say. Ya jeso boko. Me pacho woman no nukure le yare na. Me kaseti aguna ko Central Region. Yo. Woman no yare. Ebi to Mrs. Sapa, my serious to return for 3 months. Ayo. My serious can send urgency. Ya dasi. Oyale. Hello. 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 Pacho yenti. Auntie si ewo Germany enra waba. Auntie is already shra no abe my old minima my biji misaka. Oba be to yabo ama na me kofie. O frɛ me minima no so misaka radin shra opi. Hello? Hello. Pacho udi yeti. Good afternoon. Afternoon. It's Pacho Sompa. Pacho hi. Me Pacho will bring me coffee coffee. Yo. Hello. Yati on kakasa. Okay. I mean, me Pacho. We again a neighbor. If you coffee and I make a coffee. Or my name planning for ACCA. Misika Akoku Bank, a Misika Kitwa. I buy the side of Korea. A dear, almost a peer be a car. Me Pacho. Nye political show ni why Pacho be train and upon my heba no transia. No friend ho. Inimisika kura dia Kogu Bank. We go fast my breme. Hello. Hello. Pacho udi yenti. Yo yanko. Mama, a problem no yale. Mama ni die na yale. Yo osinya me mfa mo bone nchem why na wonyale. Yo yeda ase. Emfa de twa to ina. Hello. Hello. Hello, mini aba na he. Ya rew. Me ko na mo te say na. Kwa bre hu ayenkoi. Eyo, mini aba na te ne se.
ye maame no wa betena ho no me de me susu ka yare bi na ye ne sa enti na ebutua en sorry me ni se ebutua sorry na ye bo na me ni ti do mo a yare no be ko ama we ya na fa ho de me da mo ase me ni ya me asu ye da se kwa na ho a de asi maame nti ubesan akotachi man ana obede kumase ubesan akọ ayo numbers ni na ye nyanti agire chire ye frɛ na ye nko MCR computer saka ye edem yes na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je wo ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enyansam ketewa Wamuji international awards ahodo wamuji local awards ahodo na anu nso na wamu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hanu ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa wamu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert middle na wote ho a waya stiff sano ono kwano no jama wa bre akos senior mensane me na mu twetwe no emoye titiriti mentumi pon sorry wo na enwanwa enwa me fidom bae na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wano 3p garlic mixture ane 3p garlic mixture ema moja edu mwafusane no echi natural garlic papa bi ene edi aye aha na madam Fukofimpo ka kire me say he work natural health for the bidrobi omodi aba ye friend 3p garlic mixture na manfo tu omo tu oguso no enya senketoa 3p garlic mixture wo ko todwe ne waposo na asori a wo complain no se wonum 3p a ebejane se hu edroi enya mapemfo ema wo manofo anansa nkoda wo nyanya mfie dumienu FDA agi adwedie nkratso yi atu 3p garlic mixture ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops Fred Piwak e 02489288824 and 02010000021 the way this year market. You go for from ginger meno, you different type of ginger me. Betobi, a pony ya for yatete so. Yes, our uncle come and be what Abyss Plaza. From me chair papa be a dummy room. Share. Brashubi. From me bango papa be a dummy share. Yatete Yaman is to be Bia or Abyss shop. Be Bia or Abyss shop. Betobi cotton, Betobi coche, a fufu la po yatesu bla at this year market, Abyss Plaza. Bye bye. So, what about what your papa Piana? This is my secret. Give us pin capsules. Hey, now I want to go from now on to move bread to my day one pen. Give us pin capsules. Over do us, Mama. Oh no, enemy lawyer. And to lawyer, no, not show bottom. Are you from? Again, I'm going to machine about Chiamwa as a Nidia. No. You nephew, I can't wait. If any give us core capsules. Say yes, see, I ran the wall, so core did you nip a drum when you know for sa a mamma and in my window would name you. Wouldn't give us core capsules, we'll go you free. Liar, give us core capsules. And I give us pink capsules. Hey, and they give us free. Capsules. And then what if you do what you do, Cronkwan, Efa? Give us core capsules. A pay for a batch and one more menu for one and Quadawin if you do me.
Prakasa ye aduaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienye pa enye prakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsuso a abonwono ne dia akeka ho no kra enwenunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de ye prakasa powder prakasa powder siesi nipadua na baako ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wabra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prakasa powder aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Adi oish Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Who's a down complain with sisini cocoa. Epe anchiwakade. And you jack a sepan and neck. You could debrel. A yama money mema. A yoku nisisia redrook a sepa. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. Edusa herbal mixture. Any Edusa herbal capsules. And my mema brand. Na a yama. Na. Edusa was the same with we. Sweetie. Maybe come on, mommy, I drum one. What does ye? I yet chima. It's a living testimony. Koneko Judy. What can't keep? Yeah, that is a ring. Oh, be it. I just appeal for one woman for that for any the only fear do me. FDA, Aji, a Gadian Kratui Atum. Hello, me grow fine. One mwatu, wuntu minidi, wunni entira. Ebasa, na etra se, yaria ewura wuni pedria nimu. Ni pedria no pesa wo kutia yaria no. Na enam se, ahwani nua ewuni pedria nimu sa. Na enua na ni pedria no edi ekwetia yadia no nti. Ema wanu mutu, enu nti. Na wobehia grow fine herbal thoni. Aye di koko aje. Emeni pedria no minyani nuro. Ma wutumi didi. Grow fine herbal sonic. Wobenye bia ton wo pharmacy. Ni bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu etua. Fresa ahomatrufo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Ni nkwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA age adwadie nkratu yi atum. Down. Have you heard about washing baby diapers? Yeah! What are the qualities of washing baby diapers? Okay. It can absorb water. Who can try? It is very soft and convenient to use. Somebody here. Okay. Yes, Nana? It's a Somebody. It is good to use. It is good to use. Papa near Diabo, baby, I beg you, Papa near Diabo, baby, I beg you, Use a washing baby diaper for the love of your child. I'm saying that Ghana must not introduce PSHS on the whimsical promise of a desperate politician. Many mistakes have been made by countries in Africa already with PSHS. Akufado, minya udeni, wiyebwe. Baumia, minya udeni, wiyebwe. Hey, mami jimfwa. Ne dena ma wani aje ya we say. Minya, se me kaya de free SHS. Aya mama ne me ma wo hu. Mami hu ne minya mpo. Esan de na na do danko Akufado. Eno Dr. Baumia ayenti. Se wo kaya bra, ne kuna no hwe ye nyina afri mu no. Ani, me kai pa. Ne daso nyina sa. Se me de me mami ensa nyina be ko school. Ekosi se na na do danko Akufado
nado ene Dr. Baumia e de free SHS e baye sisi a mama miensa kofi esi ene kojo ene na kosko akese ni bi menia na wonim de ya no eka omo so omo ba omo de nsachaye bebe mo ebi mo so omo ba omo be twam ebi mo so omo ba omo ma ofo ni bi atua school fees ni bi omo pese mo yomade ni bi mo nti chesa why ni ntua na why nko ni free omo pese omo ya ye ni bi no esi nchen na mo side omo connection man ene protocol nsem yi esai free SHS papa ya yamba yi koyo enu ti na wo se boy ahomodin bia se ye beba free SHS ho ban na ya no mamba mbesai ade papa na nado ene Dr. Baumia e de abraye yi o enye free SHS wo ya na mama ne nkofo se enye possible yi na nso se say de it is possible afiwe ye tu aba de abo free SHS ho ban tu mama Dr. Baumia number 1 on the ballot. And then so many sister spices you men salmon. Sister spices, Emma. W and yes, sir, no moon, so wouldn't sister spices, and I'm quite near the moon. Ye America, ye were dear, ye are coin, a punching coin, a given coin, Nantinam coin, and your promotion. To say that yaw aircan, ye were sister spices, rivers, a would you be brave, ye were chicken, goats, fish, beef. And a stew, Nina, so ye seasoned powder, or the jene in toast, garlic, early turmeric, and a aye, ain't Emma and quine abumu ye for na a den so, and ye now store do do an FD, I get in crap toilet too.